Mema wakwaba deba GCN page so meeting ede adwa search. Mr. Subscribe to my channel. Fawusa mi abe ono so. Ube ya notification. Ense me ekoso wa bia obenye bi etie anase obenye bi ahwe. Ye da na ade chenye ne yante asem fofra. Na kire se ne kade anche kra nkeye. Na kire se eni oman Ghana. Na Ghana fu bi omote abrochire a omo ada ne omo ho bloggers e wo Facebook. Ba ko omo frɛ no Ideas Man. Ena endi wake kana dwatiti bi dia mana na mama Mark Brown anya asem kweto akra na de enti okekana dwende ya che na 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 efa eye na na mani program host e wo YouTube a wato de United Showbiz na ye ni mensem esisi wo United Showbiz so ene sa anye Bulldoga na ye Fia Schwarzenegger na Mesbel anye Fia Schwarzenegger na Mesbel na akoye Munaguchi ene ensem bebre ena no mu na echo program iso mko bisa na ehimfa no code school mu na sa oso nko law school a everybody said that okaka say wa law school ene na masu ko bisa ya kwa me plus buso e de esre mu na ehun se me bebre wo Ghana ha no na de ade a na eno na Ideas Man HS na mama Mark Brown adenti na what is why you hu say wo polish wo hu wo abonten chese wo ma na abonten so fo yen no ye hu say wo ye obi ama nanso no udu fia usu ensem bebre ekoso e wo fia bon eye time entinye se uyo bisa then Ideas Man HS wona na mama Brown say ye ka osu yankopon atua wo kapapapa na abra na woni ochiame kwame a obondwumi etwempna no osi ochiame eniska na ujaye no ekofa ohinbi ujaye ochiame kwame ya chese eduhwan ye ntiase ekofa ohinbi na ohin no so amfa wansi hwe wanfa wankosi aga na ujaye eye ochiame kwame ehwa katua na yankopon de ma wa obre wa ware na wa wunu won say obre ansa na wo won say chese obre kwa ansa na wo ware yankopon lusia wo kasa because of the ode ya ochia no kwamenti entinu me fa obi metna wo show sin gune ni mase asif so do you obi ama na no na Ideas Man HSS ye kakra Munaguchi wa ko school sin wona na mama Brown kwa me ye class Munaguchi wa ko school sin enti eba ne se na mode no kotena United Showbiz so ekogune ni mase how sese na adofyenti ensema Ideas Man ede etuga ede na the question bi aba wayi ano awie no okwa me pla otimi frɛ wo de say Fia Schwarzenegger abra nyakopon so pem ho ntoma penti na Fia Schwarzenegger so wo de say live video a wo de voice ato speaker obi atesa wona ne kasa what you say yenya de sa what I say awiase ete no obia ni hodom a obeka se ono no Bible se fa kan nokre kwa no we kan asem papa ma wo hu Bible kan da bia me video a me video se me ka o me video mu se me makọ police me ka da bia last discount me interview obisa me Ideas ona wo ye wo yemu sa me se discount wo question abusa me because the moment me gia tum say me na me ye we na me be yi question no me beat mra what you say including police service no betimi kura invite wo say what so ye police but eye ade a atwam entimi nyina omode no so ne questions na de be yi ano ba mo for so guy na say mo pese onka bibi na nanim emu ase ewo TV no so what I say oyoba o ebi o ebe makra nka ebi anka mo anya no oyoba that what TV ne kwam A+ aye ba akọ o ne won say de nkofo si du atem social media na mama Brown on say de nkofo si du atem e social media wan fo anu anko kan asem ya ko bi nim se wo kra no okru ne to no se wo afa wachi asa ene obi asa akwakowo enko bi enu wa wonim what I say o police wo niam kama o nipa ni so but wadwene mu no eda say patapa na yere interview a wo yeye o kan asem bi me bufu pa o ka kire ge no say onim se patapa wo ye Ghana for toy o cha say onim se patapa na wo ama no onim se ewu mu se mo ye interview de e ya agro ena bi wa modi eno de meti ase but ye wo word bi wo ni kwa se o de wa no eka what you say patapa o ye Ghana for toy e wo himfa
ɛhe fa na Ghana for yɛde patapa yɛ toy baabi aboy ni ofiri ni baabi onyankopɔn na du sisi ya no ɛyɛ nyame na apagya no ɛyɛ nyame wanko school ne wɔfa bi ani store makola dwom ne wɔfa bi ani store kumasi dwom wacha se ɛyɛ nyame na de patapa du baabi a wɔdu no ɔno so ofiri sɛ busua no wɔ mu no ne maame ni bi ne papa ni bi nya afi na wɔbɛkɔ akɔfa jankoban ni baabi ato no ho so sɛ me yere yɛ Ghana ni no wawale onim sɛ wo yere ukunu no ɔyɛ toy ɛmaye ɛwɔ Ghana wokɔ kasa ankwase asɛm yɛ ayɛ dɛ mobɛtena TV ni so a na ɛyɛ mo sɛ dabrɛmo no mote TV ni so a ɛyɛ mo sɛ dabrɛmo mawia ma asa o show na wo yɛ for now no asa wo de wo ho abɔ wo asafo hini bi asa menim deɛ abɛhyɛ mu anaasa adeɛ by time a gay bi wɔ US yes okay bi pa thank you bro tama gay bi bɛka kyerɛ wo sɛ gay bi wɔ US ɔbɛka kyerɛ wo sɛ onwo ba na asɔre a wɔne nam ɛna adeɛ ɔba waware ne adeɛ gay bi ɛsɛ frɛ na brefi Ghana fo nyinaa asɔre a brefi no ye di na temo social media saa de na sɛ ɔba ware fo deɛ sɛ wonya bakora na enyame na maba saa bre no na hwɛ usu ɛna ɔban ana wo ɛne ɛnɛ wo yɛ no wokyase ɛnɛ wo yɛ no ewie yɛ no hwɛ wo life a wasa wura mu ne deɛ wo pɛsɛ wo di nkɔfoɔ okase nyankopɔn no sɛ bi nyame ne yɛ so mo no sɛ bi nyankopɔn wo yɛ akyɛkyɛni wɔ ho ane na mo suban te saa ona na mama ground woni gay ya oda ho yi wa ne ko school oni gay wo ya oda ho yi pa wa ne ko school wo na wo jimi wo sinim me pe wasam pa ye ka Ghana obi a metimi bo mu di o mi video mu ka se me pe o masam a eye wo kwakumenu ena na yas mo na mu din komo a me hu se mo kasa onyansam but wo be start sa show we say no asa wo do ani abɔ ho safo hini bi emu nipa ani ade wo chase oni gay we a mo ko busa lawyer sam no wo gay we kwam A+ kwa champagne na wote Ghana ho no wo ni gay we ni kwam A+ ene wo na na ma no gay we wa ko school chair mo nyina mo good TV ni so nyina kwasiafo nko a gay we wa ko school chair mo nyina wona na mama gra uko school wona na ma uko school uwie Jesus ena uwie ye ena wabusuafo ni bi oba TV so anu abeka me dem na me ya wiemfo ba osuban so nkyerɛ sɛ ya wiemni osuban a wo mu no na mama gra nkyerɛ sɛ ya wiemni awiemfo bi ba uwie Jesus ena akodi siniyefo achi okofa okyame kwame oso okyame kwame eni sika ena ogya no kofa ohene bi ugya ohyame kwame pene nyame tua woka on kyede wo si bre wo wiase kwan ado okyame kwame fa so kwan ado okyame kwame fa so on kyede nyankopon si tua woka wo waware mu ne wawo ohene na akodi na chi no siw sei mo ka se ye ntega na ho mo